That's right. Enkoye. Esi na do we fidi ato aye mo akwaba mo ache edawase. So we choose Ghana's #1 radio station. Adom 106.3 FM. Medini kwesi asempa mini CJ. Abnapoku ahwene wa ha. Well quickly yanko na afi Abnapoku ahwene. Paper no back up. Yes, ya twa since. Sorry no. You went film. Until yeah. But paper back up. Oh, Matthias na say ejobese. Adwuma oside. Ose. Adwuma ne nyina aka ho bi. Sorry nesi wunya 19 years now this say. Enti no da obakata no. Asempa. Ose. Menkasa. Ai kasa. Medase pa. Da obakata no daily graphic na mede e ma wo. Na wo hwe kata feto so miensan say asem bi eda hanom no. Aye se ekwa hodo na. Wo mo ewo ba no se ye dwadie efane mu no. Wo hwa ansa no mampade ne Ghana fo bekasa ye ne nansa anwumre no. Na wadi kan wo mu nyina hia adi nkomo ahwe esa wo mu etwa to omani mu efi na ekoyi na tibi omani wo mu nyoma bia betumi aye wo Ghana ha sei no wo mu di wo madwene ebekoso na enam so ama daily graphic abamane sei akwakwa wodro no ahia mu ya wo mu edi nkomo na wo hwemu a wo mu chese business associations no ebi aye Ghana Association of Ghana Industries ye kase wo mu agina mu dindindi edi nkomo ehwe kwan wo mu befa so akrom ha sei ya no oyo ya ye di duane emo na enkokɔ na santakrabo nam ya ye krade ba no wo mo pekwan akrom ha ya ene ye ben ye enkokɔ na ye kunkum ne ye gya akokɔ fosi ya bɔ ne mpane a ye wi a ekum ye no ye begya krade aba eno achi susu no emo si ye bedua ya nkase ye mo na ye die se beso Ghana nyina no wo mo edi san konti we ne ye Association of Ghana Industries eno achi susu no ye wo chamber and Ghana National Chamber of Commerce and Industry no ye GNCCI womo so eguso edi nkita ho ehwe se enioma ye import ye kan bebrebe di ba no womo so behyimu kina se ye bekra dodo na edi akɔchen se ye bekra edi aba o my Ghana ha sei eno so ye nkomo ba ko a ekoso na Ghana Union of Traders Association so no edi nkomo se de beye na enioma bo a ahiri kɔso no womo adwadifo no so bepe kwan a wo beti ne ma no so kakra amatima wo fa ho ahan womo na dwade ni emoka timamuni so okwakoto ade no onko isika bebre na mo so obi pane fa so dodo nti no gutan so no edi mu nkomo nti no wenni amane a daily graphic dia ba na no mampani ense wode to dwa no wo mo ehwe na de obi eka ne se wo mo momode so mo bewie meeting ni nyina no ye behunu actions no wo fom na koye se meeting keke ne mom no ye behunu actions no ye behunu ensunsuanso ne faso na timamfo nyina so no ebenya bie eno so ho asem wo daily graphic katafa etoso miensa ena eno achi so no animdefo be se miensa bi di nsem bi atugya wo katafa etoso adio no wo daily graphic ya wo masemo mo kan so mampani nsem wo de betugya no ene ehhehye wo de gu akwan so asesa enioma mu enioma no sikasam hawa sinto abamu no wo mo chese ase anseda anso anisa empanyifo ya Professor Rans for example your lecturer at University of Ghana Dr. George Asekre wo no so your lecturer University of Education Winneba and Professor Joseph Atu Aye wono so ye lecturer University of Ghana wo mo chaso mampani sam na wode tu dwa no enhye nkran sa enyade a emagidie anasa reshemu man no economy nim eno so betumi kra madodo na de omsika behyem nti wo se aban no ebrabiem na wototo enyoma yie daily guide abokratan so ebo amane ha na wo hyemu a eye wo mo kyese Omampani akufa do kwakọbọ ya wode ama ene adesen so wode ema wo ma wo adwadefo wo krom ha sei no daily guide abomu amane e wo ha sei na story bi e wo no na mepesa manya organic times no na medi wie wokọ kata feto so enan a asempa Food and Drugs Authority ye adwumaku ayo maso die sei enuane enuro ya ye di djuma no wo mo be hye ho akwan ne papa yo mudi ama yen wo mo de kwakọbọ e ma Ghana fo nyina se aduro bi aba no de yes opesa osotia na obenom no na ye weight loss aduro yes edin da so no ye Ascot diet Ascot diet a wo mo chese we no Ascot Diet Clinic na wo mo sa adrowe na FDA for ebokoko se wo bia wakoto sa adro ni bia wo de ba wo benom sa opesa osotie no ya hweye sansa nyame amo na akokono ma oha wo de bebre no eche kroyi wo se Food and Drugs Authority enyi ntomu kwan bia so mo amo krade ba Ghana na obo mokoko na wonim ya se wonom sa adro ya opesa osotie na etumi ma wa hokeka eno achenso no humie ensisi so na obehunu sa wo tekrema enhu no wano ne wo mini mu nyina na ahyase enhu
no adro no sunsanso bi no wafuru nyina betuma ye kapu awo ba wan kasa onim se adro na nka wonom ye no ense sa na eye wo eno achi nsoro ema wani subre ema wayemhie na wanhwe krompa wotumi twahwe bibia adro no sunsanso bi a wonom e de bebre no eye ASCOT Ascot diet FD mpenyefo ebo kokko say obi beton sadro we bi ma obi bodro we hu da road kyewa mento sasa FD fo enye ntumu ensunsanso so e woso edmo nipaduan eye hu enti ya hweye asempa eno na magina na mede da bokrata mu nyina na ebe wie sasa na ebre ni ho.